Ebusanfo ema munyina kwa ba sante yo mana ye kana sante man bi ekokupie o kodibua enne kodibua mampanye eba besra eye otikoko so Santehene esi tu otoso mienu da bia ane kasa asante so asante yo man asante kwa kodu kodibua ndi asante akodu ne diem na se nne ensra sei eba Santehene ho a den nti ne nipa ne bia omun tse yen kasa ohene enye dogoni befa se king o hene te say de ya no obo ho dawro se de ye boye hene ho dawro no obo so hene ho dawro de akira mansan asante so asante free ha ekoka kodibu a anu nti ana kodibu a hene aba asante ba be sra Santehene obuja de be koso bia ye de be bro ha the kingdom of Asante o he ka se diso nyina nipa umu di kodibu a president achi aba abesra Santehene nne Musume mbiansane da etoso numu e won fifi mienu ene edu aduonu emienu enie asante kire ne keseye asante kire ne bobre asante kire so a eso asante kire baabi ekoka ebusua wei eye de edi kan amede ebremo eye kakra de bekoso bia de bebremo medin edi kofi kakari no mo ne hwa ya jima brao